Mede nkyɛ kɛse efiri tumfo Nyankopɔn nkyɛn ɛde brɛ medɔfo pa a wɔsi nkonnwa gye mbra na wɔhwɛ me. Onyankopɔn hyira wate. Oni agya bo wate bayifo ba baako pɛ na ahyia no. Ɔyɛ programs ne bebree. Ya na wɔne gye ho. Desia de obetimi asubscribe and asa wa share YouTube. Bayifo ba TV YouTube. Bayifo ba TV YouTube. Nneɛma bebree bɛgu hɔ no ɛyɛ ade sua kɛseɛ. Na ɛnɛ Onyankopɔn hyira wo. Se wunyi wafidie ni mfiri amesoro menyi wafidie ni mfiri ha asabe me ba enya agro ne yebedie eye adesua ne yeba besua adesua no no benya futu afirim na obewie no na wabrabɔ ayɛ sesae ene adesua de ede ama wankasa ene de na me no besua ene usua bebi a ye frɛ sɛ hyebrɛ ene nkrabea ha onso bani age hyebrɛ ene nkrabea ede na ye frɛ hyebrɛ ede na ye frɛ nkrabea nkrabea ne hyebrɛ mu no aboa nipa ana mo nipa ede na be wi aso hyebrɛ de abere wa na won krabea de abere wo ede na ekoso wa brabo nu won se unya ne pomasi bere we ya so dem ye nkyerɛw amenu ni nkomo bi me wi aba kyerɛw ɛna na Onyankopɔn bɔ ye ne yɛse afiri nyina ye ahasa ene aduosia ene bi da so 360 something days ene 1 year ana me bo emu 45 bi wo no ma enye wuni mo ho e besua sunsun mu ade e be mo hu no set ye ne ye ye wonyema bi wo ho a ye di bebre ni bia heba yi ade bi nso si enye ba yi bada ye wonkara bia na o hyebre na o sesi batu nnim o di ase ye wabrante bo ye hu ni January saa January no ye wada bi o January no ma sa wode ware a wo ye de ware bi ku won se wunim sofo bia nka nkyerɛw saa January ye wada bi o mu a se obie company na wo de saa date ni bie company o sika nyina ba hye won se ukɔgye besia to wo de ba ya adwuma no date na de kɔgye besia no na ye bad day ma wunim sofo bia nkyerɛw do kɔgye sika ne ba ya adwuma na sika ne ye de hye abaye kada wani musu nya abotre ne yesu ade ohun na wokɔtwere exam so anasa wokɔgye bibia afi obi hɔ woni obi bi nkomo bo yɛ so bɛfo adwuma mu ɔbɛboa wo adana wokɔ nipa na wakɔ hinya mo na yɛ unfortunate days ma wo emisa da bɔne ma wo da no wo emisa ndu kɔ nipa na amfa de na ama ohun sɛ odi ha bayi da binya bayi ɛno na me no besua ho ade na wate ade na ɛfɛ ne nkrabea ame nkyerɛ wade onipa bia wo wiase no ofiri baabi na ba asase wi so ebese me no usua saade we asase we wo so no ya na kasa bi wo ho a nipa bi ka mempe me se me menye sofo menye malam menye komfo menye dinsini at the same time me sofo me ye malam me ye komfo me sai dinsini de me ka won timase komfo no twi kasa fe ne akomhyefo malam islam mo ye fe ne okyerɛkyerɛfo o di ase sofo nso ye obi we otufo ana ha me bo bi na no kaso pirichi enti edne nyina afra ana ye ka dinsini ye obi woteten haban edne nyina no wombi ana wonim enti na me kyerɛ sɛ me a menye mu bia me a meye mu bia enti me ye universal mind me da asese wate mase sa na ma me nkyerɛ wade otumfo Onyankopɔn bo wiase no Genesis chapter 1 verses number 26 ɔsɛ moma ye mo nipa se ye nsuban so ene ye nsaso 1 ye misa sɛ otumfo Onyankopɔn ne wa amna na ɛkasa saa de ba besua ho ade ebinim so Onyankopɔn bo wiase wo ba akopɛ da bi me de ma de sua ma kyerɛ Onyame ombo wiase omo ye nsom omo nya ba ako ti na Onyankopɔn no onye nyame na na ɛkasa o di ase sɛ Onyankopɔn kwan ba ako no atano kasa moma ye mo nipa se suba so ne nsaso a sabio me nua wotie me sɛ ba akofo to no kasa kasa wo ngaso abodam odumfo Onyankopɔn mo odam ɛna ɔno nkwan ne ho akasa na emom na onye nyame nso no na ɛkasa nzɔhwɛ nanum a ɛna ne ye maako nson anyame bi akuta da ba ako ɛna Nyankopɔn no ni no wa yapam no ne rainbow na yapam no kala ne ye nson anyame bi akuta da ba ako ɛne sɛ bi kafra kyɛ ɛyɛ ahyɛnsode ba ako unim ho ya ba besua no nso ho ade ebrepam no but na de meni usua ade efe ne hyebrɛ ne nkrabea odumfo Nyankopɔn bo wiase nyina wi ɔbɔ kra ne nyina di ku wɔ prɛko Adam ne Hawa pɛ but ne nyame abɔ kra no ade agu bia bi efe ne sɛ ensaman do unim ensaman do ɛno na wo fɛ na asama do no ɛwɔ na nipa kra nyina agu na ensaman no yɛfɛ no ensaman ɛdo ɛyɛ ɔman a ɔmo nsa tietie kasa ne yi ensaman ɔmo nsa te da bia de ɔmo ten saa na ɔmo ten sɛ ɔba saase we so wie kora ɔsa akɔ a ɔmo nsa ɛna saase so yɛ wɔde fɛ adasa the days are numbers and the ones so we do fia yɛde mo asase we so wi a na wawu na wakɔde ensama do
they was sure the friend the yoga and our spiritual team be say onipa wu a owu tina Yesu ka say onipa wu na emu dey oda because owu dey say na owu say dey waso da ye umu da ho umu da dina me kan yo mama no owu dey say dey waso da ye na wonam saa no akopie kuro ne friend say ensa ma do no etitetefo no bi na no munim nyansa nim sumsum asem so onipa wu ana say onipa no kra free ni mu na ọkọ ensa ma do ho a obense body no yaman sika se akuaje e ya woduru kwa so da to nsuo akuaje we bo ntoma no e na wo foro hyan ya wo de atuaka na mpanimfo nim se bia wo ye kuru edi obi su ti kwa kokoro foro so e man ka sika ya man de beto nsuo no nanom mpanimfo nyame nhira mo waje mpa ne sunsun ade amu ye nhwemu hu na ehu se sa na kuru na tie yentie yenso ye die yenya saase we so ye fre ewiasefo ade ntia yen yeti awia na se oni ho we are living under the sun tina your friends say ewiasefo ya na meti Kristo ni bi o ka se yenu anom nkramofo de omo suma wia aya na no ya mesere papa o suma de o ti awia na se ana se obi ye Kristo no ka che ni ya se wo de wo ye wiaseni we de wo ye wiaseni ma me nka se me nkyira wonne ye ka se obi ye wiaseni enye obi a won kwa asori o ana se obi a won sum nyame o da bi asori ye werejen sorry is a religion and it's a business to someone. And I want him. I mean, because I'm back on any religion is a business. They catch it on there. On Timothy about Mecca. I didn't because you register under the businesses. And I'm a now business now, yeah, and I said business now making what you know what's an American there. But the Baby young Caribbean was him. And it's been wasuma, and no into we are seeing. The cousin we are seeing here, we are not for the people who live in the under the sun. Tell you for we are for no. Now we are no nyami or we are so na say, but for her we are no so no. The friend of the army of Ra, the army Ra. And until the empire is for just so army, yeah just so amen. Amen no the Greek word in just say any whole. There be. The Bible knows why this now. Many a friend my job what in by for ba. You no can you be can be the sunsun masam na no kan. Obi one day they watch no book no abeka akere but me no can typical with spiritual aspect. Let you onipa bia ye wo no oba bia to moja eye bosom miensa bosom ba ko mienu miensa no enye kra enye nipa because sunsum ye kra no emetenem kra e de nya the word kra wa kra ye twini ye etwi kasa eduben se onem panimfo a ewo asaman ensama do kuro no na no bi na Isaiah chapter 14 verses number 9 I think that e kan o se na obi wu ye no ko asamado no ezamanfo nyina so de behia no e wonya kunu ne abrempon ne ebisa se won so wa ye se ye ne a se enye kuru a e de no mudim behia no e ye kuru na onipa bi awu na okosa ensamado ho a e ye wabusuafo e na ba behia wo an e na se wo firi ho oba e wabusuafo na ma wo ba enipa bi antie me ne se maame na opie ne yem ma wo wonya by mistake wo eyen hyehyeye a ne ya hyehya to wo se e wo se maame yem na be pie na ye be wo de ye kwasi ada e wo se maame yem na be pie na ye be wo de ye dwoada e wo se maame yem na pie na ye wo de ye brada enti na ne ye wo ni bia eye enhyehyeye a ne ya hyehya to wo eno ne ye fa ne de ya hyebre na to wo se wo e wo se ye be wo dwoada wo e wo se ye be wo brada wo e wo se ye be wo kuada wo e wo se ye be wo fiada eye hyebre na enti ne ye ana ye ka enkra ofura samado na wona nanom ma wo abetena nipa tibia mu no ne yese woni wo ma didi anya enkra ne ye fa ne kra ana se wo basa ase we so na wo firi ya nso akwa ana yese woni ya ponso e de enkra o da so de ne kra na woni pa bia fura samado bati ase fo ase we so a ye won hyehye ya ye de mawo eno na ye friend se ye we apafo ne manfa fo wasase we so ne ebedi dwa enti wo ba sika dodo ade bebo bra ade ye de hye won sase bra baye adwuma titiri wa ye ka sase bra baye ni nyina no eye won krabia mu na wo de ba na emom ye hyebre se e bia me agya boate bayifo ba me di bia 20 years a I was say bia me start your business we na me start me di 22 years I was say me ware at the age of 23 I was say me wo at the age of 28 I was say me ye we anu ne fa ne bra ya hye yentie ne ye hyebre na no ena nkrabia ne bra wakra wo ba o de yensua ne ya se bia ye kokosunsumu
Opese bi a omu ba bi agya boaten betena se na me ye me niam eye old berry akaso old berry ho na betena se efie da bi aye nkran ha ena se bi efie brada bi aye nkran me pamcho brada bi aye nkran ena efie da bi kuma se kro no ma francho eti number no ye 0245685868 opese bi a ofra me a 0245685868 anasa 0591789326 0591789326 eye sunsum adwuma ena meye tiye benye sikaduro ba se oyare so ha na amane bi da oso sabayifo to yare ma wo sabayifo se wadwuma so mu de shebre bi ato abra boso ye ma ho nto wo de ma ye nhia eno ho adwuma na ye afa tie mi eti wonya kra na obasa ase wesu a ewo botaye ne nhyehyeye a ya hyehyɛ de ama wo se bra ba ye adwuma ati efu amohwe mi adenti ne wo akwala a ya na wo mu ya ne nsase ya mo study sa de no obi e be wiase a ne hyebre ne nkra bia ne gu ne nsa benku we mu ade bi wa be na saase wesu bi egu ne nsa benku we mu sika dodo wo de bebo bra no egu ne nsa we mu endi se wo akwala a wo be se wo mu ya ne nsa no so onya ba bi de agapade na wo de ba ya na wo de bebo bra ne gu wia be sa kwala na nkasa ye de abie ne nsam sun masam ye ka ne bi we ne Remom se wo be pie busua boni efie boni bi hyebre boni bi mu a ya wo akwara be se ye bia kwara ne nsem agye ade ekura ne na ye de afre ne nsem ti enne obeti wo bre obeti wo huna mane obeti wo tete problems be pre enkra bia ne hyebre ma busua wo betu mu no adi ne nya woni mo ho e ka kire wo ne na ye nhwe esanse onipa bia be wiase for botaye nti no wo a wo hwe me no botaye ade be wiase ne sai onsa ware ne nye awo ma oso adwuma bi ma na asai oboka bibia wo ye bia enye ye e ma wabera mo watena se asese wadwene ho obusa ba bi efiri ye Christopher no ananu bi Bible se na brante be fili Yona onyankopon soma ne se onko ni niwe ko kanyame asem odwane se okota se na kudo mutimo na mmem ende kudo mufo no bontonto ya twintonto no ene bo Yona watwa wabera bo suntonto on the American shebre ne nkrabiam no onipa bi obe wiase bia e wo ne kala e wo se eboa no eni obedi nkomo tie ni ene efre nipa bi enipa dua ade di ne efre nipa dua nipa bi e wo ni dua ene nue wo wura mu nyina nso e wo mo hene na me pa tro yenhwa de we ni enhye ne nso obi wo da ye wo no that say kwasi ada o tie ni da woni kwasi ada ni dua eye de atoa woni mu de fa na atoa dua ya wo bi adwa da ni dua eye bode na me kire de nyama ni na de bo ni pa bra bo tio ya wo bi dwa da ni dua eye bode ya wo bi brada okuda buro ni dua ye buro ya wo bi sabi ka frache ukuya da okuda de aya okuya de kube oh wutie me ya wo bi okuya da ne de yekube tie ni ane ya wo bi ya wada ne de ye de anya bese ukwara fo no betimi afa sabi ka fracha abe ana kube ne nyina asem mo no je veche de ye obi ya wada de ne de bese oni miribi ya wo bi fia da ne de ye de anya oni edua we me nganjire onyame dua fia ne ni dua no ane wo efia da ni dua ye de prekese be sra wotie ni efia da ye prekese ena me menda ye nyame dua ade de dua ni nyina anya ba ho osunsumu wiase no edua bia ne dwumadi a woye aban bia ne dwumadi a woye e wo sunsumu wiase asem na me na wo ka no odi ase edi ye fre nipa dua se edua mbubo odi ndi ma wo nyina fre dua da brada okura ya wada ekosi ne memenda no se wo problem na wo hia me na me kire wade ya ko fedua na se ko ya ade ne betimi aso de ama wade wanze woni ina no bi na ilasha ekotwa empuna besi aso na ekoma to nsuo mu no obudia da to wona da de ne betani wadwene ho sa Yesu pese woni anase sekio pese woni Yesu bo nhia mu no ko tena chi dua so ada no wan furu dua bi asa chi dua no ko furu ye na nkofo wodi Yesu achi dua so epe Yesu fi akọ ba sekio achi dua no wonim ye de achi dua ye e de kanipa kra na o mhye berebom se wo pese wonya mo afiri obi nsam obi bi obi bi o pese ba boa o jade afo bo so obi so o mawa etimi de achi dua no e ya ade de boa o e kwasem na me no kan na afa ye ntie ni ye
Say nipadua ya machire nyina no yen hwa ade bi hwe ana no bi ho na Bible ka asem bi na me pese me no ka asa asem no e o Bible manza say de be ya betin nsem bi ase ana no Isaiah chapter 45 verses number 7 onyankopon se mi bo sum ana me bo han me de asum bi ba na me de bone aba me nyame ana me yi ni nyina afetie ni yi John chapter 11 verses number 9 to 10 was na Yesu ka se obi nante awia ompuri na so obi nante anadwo a obepori efiri se han bi anya de enini mu e ba cho unhudu na ma awia wa porida afi yensa ya de bo Proverbs chapter 22 verses number 3 wasi onitifo hu fidi e beba na wode ni hu hinta entete kwafo ebefam na wanya asotwe ye kan tete kwafo a anu ye jini anye nifo no emfiri nyame wedi wo mfiri nyame wona mo ye ntete kwafo se woni ma me ka kire wonde se osofo ka se we mfiri nyame osofo ya tete kwa wajimi ana wonim ewi ase ade ye boy mu de ne mfiri nyame even ye hwa de bi o onyankopon bo soro bo asase tie ni ye ana obo obonsam ana bonsam ma ne ma e gba ahwete Bible say boni nyina no bonsam ne firi bitin ase ye ti obi oye boni na gya ne bonsam ti odi bonsam achi be ko bonsam gem an say de Bible ne kan no ana onyankopon am pese ye bayira ana opese ye gya boni ye na ye nyina tim ko heaven ya ye mi so se de na nka o se nyankopon wo ye o se nkokum bonsam na ye gya boni ye na so nyame aba bonsam da ho te ho abekum ne do ba Yesu Kristo o ti asem na se so dem pesa me ka ade bi onyankopon bo ne wiase bia no wo bo for botaye ti wonni mu a don't talk and condemn it we dey on free nyame we ya masha ase ya me kire ha ba ka so obi o yeso for the thing about the won free nyame na we dey nyame asem nkire sa na ne yese wonkonkuru wonu ade fa na wonkonkuru na no bi Jonah chapter 4 verses number 6 Yona ko ni ni yo kan nyame asem ye pe Yona ko Bible say di nku na aba na nyankopon de ji Yona go and read it na no bi Psalm 51 verses number 7 ajuda na nyame di David wo bone wo ben asasa esa no meboa etima me no nka bi se wonnim biribia kan wano tum na gya se o kasati ase emfiri nyame the Bible say onitifo de wonim nyansa no ontra ma se mo meto nansa obo ne ho ban otua na moto to ne nema ye bari obi a wajimi no obetena jimi mu sana asem na ba beto nansa na sofo a wajimi a wonim nyansa nso anka kire se we de emfiri nyame na otewo sa na ne problem aba na mu se wasem mu na no me ka me se asorete Yesu ye product asofo ne beneficiaries na church members ne customers ana wonim aka kire wo de ba de me pesa me ka kire nyansa ade bi atwe di ampom pasa yi adom kwa me boy no obode maye amemi sa o wa wo bi asabi ka frache ene die kwan so oyare cancer ne ye de mpaye sa cancer da na no Yesu Kristo ka se mi wo se ekwan ne die Awurade Nyankopon bie bada kwansifo da dofo enti yemi sa ade no Nyankopon bie ni kwan na kwansifo atinya ko gina kwan so wo mu gina so pade yi lese nyame pese o ka cho ade bi wo na de ban na wo se wo kwan ba da ba fa so wo tena wo no ma be hawo me ni wodi nkomo ne yenti asema me no enti nkrabia ne hyebere mu no wo ba ahihye biribia de amaw ade we manye ade we wo se wo ye ade we mfamsa nka ade we nya ni sei yeni ano na me ni wo sua se enna no Nyankopon boy na eye 360 something days na eye afiri nyina no obia ne da bi woni da mu a ma me se wo de ye biribia wo ye de wo be feri eno na e kasa no nya me no kasa be se ma ye bi da ma de bi eni wa me ni ko fa so ye no para me chew ne ma di ni problems ebre yen woni me se hwe amen ka asemu se ye wo bi data eye January se o ware fa January woni me se na wade na begu o hwe awo kra wontimi ngu bi ne sika sem na betimi ahye maka mu ba akopɛ no ye wo bi February on the 16th of February woni me se ni pa no o pa ma ni mie company on me ntonchi ya no mfa sika huge money starting company or the spiritual aspect company ni begu o ye sofo pa bie wa sori sa ata na tia sori na se sia so that em fa unu nyame a odini adwuma o sori ntimi establish me nka ni na o ma yi maako ye bad on the date of March the 17th of March o ye March born na ata de ade bia ye processor eye progress a obedi ngugu won se winim asofo no nkire to obi ye March born o ware na 17th of March asofo no kwa na he date ma no enne aware na be ye problem ena okọ se bi ka fa de ba bi register ware a omo ma ware gu be Kristo fo
na bi afi bi wari bebre afi no be so na bebre wari agudi entira date na ye de shower ke na share ne kwa ye da ni kwa share de shower ye obi date ye de share no ama na wari awo ntimi yamba eno na so tim be hie ajabo atim be fo ba ko pe na me kide kwa be fa so a shebre ne nka bo ne ma bi atane na ho atimi ye de atọ company force sade bi o hase a sade no so e wo wieye minimum ha ne amane a wo fa mu me se number ne ye 0245 68 58 68 number 0245 68 58 68 and answer 0591 78 93 26 0591 78 93 26 me say e benada bia na me sunsun madwuma je bresi nkunwa ehwe nkofo wo enkran pumpuni mantamu ha eye ba bi e friend say old barrier ene SCC so free ba bi de say kaswa ko na eba oti ache ofa kai besi SCC a utwa akwa na matazin rank ne ho obisa na ofre number na me de ama na ye de be fie anato fi bisa akra line na eba fa kai besi e bia circle na wo se wo ko kaswa ubesi old barrier wo de wo hye wo ntwa akwa no wonsa ba bia sie ni fa so be matazin rank ne ho fa bi anase frɛ me na ma text ni mfa ombra ni nkomo e bena da bia ye nkran ha o na kumase efia da bia ye kronom afrancho minim ha ne amane a wo famu minim program da wabra boso e dia be wonsa ni ma bi sisi manim ya yugusu din community ni saa de we aye sabi ni ma miensa me maye we ye abracadabra cream we ye abracadabra oire na abracadabra soup tieni pa sunsun madwuma pe na me de ye. Listen to me. Oh, oba, be ye tete na brabo. Wan kasa be fo tete o. Wo ye biribi enye yi. Eniama e bi si basa. Wo to ayento. Sebere na sesa. Sebi ka fa biribi a be so mbia wo ye papa kora mani pa na de boni atua oka. Obitimi ko ye adwuma mani pa du se betua ne ka ne ye adwuma na firi nsem. Obitimi sha de ase kama. Adwuma ne be ko wiani age firi nsem. Wo hia we se bi. Tie ne ye. Wo hia bi. Ne me yansa ne nyina no eye 150 Ghana cedi. Ne me yansa ne. Wo hia bi bra. We no do numre ne ye beda ye nkata so bi susi ho obi so ye bayifo no ho ma wo ntwom ne hwa de bana men nche do de be ne ma mensa na ye adwuma bom me pa cho be hu se ba ku bi si ye bu aso ye kokko me pa cho we na adwuma eye se bi ka fa obi ane be mesua o pe kwoti kase o kwoti sua we ne ye de ye amanfo to bi papa me kasa me kan kokko ye to se aduro he ani adanse ya wo di a wo ye mbehye we aduro we 100 cedi we 7 days we de obema na ye na se ya enye bi nka hu bio eni ai edura me de ye no me modi nkyerɛw e wo wura obi anim oh we de eye business pe woto ayento wo ye biribi enye we de eye marketing pe ne de ye me pa cho se wo ye adwuma pe se wo twi nipa eye we pe ne de ye we no so ye 100 cedi so pe ye de ye marketing na 100 cedi what you say na we ni 100 cedi na we ni mi ansa na ye 1.5 me se we ni ye marketing ne pe we ye sunsun adwuma etimi nim si ato yare ama sama ne bi da wabra boso obo nse me de haban bebre ku manim ha haban ne bia ne ne ye yesi bayifo ade o hyebere bayifo ade o daache e de akoche bia se e de akonya ohinya nkom e de akoche nsu ya se yesi ma wonye sei de se no de enya adwuma won tie sunsun madwuma no akase egina gidie so ade egina so ne se wo betu na mo na waba de aka no mesitie se wo kosofo bi ho na mara me no bayi adwuma ma wo wachira ho ne ma nyina ma wo de aba to se ma me gidi ase wo ne gidi e be yi a me pa cho sori na ko adwuma no wontimi nye ai woni mo wo de ata he program no e wo bayifo ba TV e wo YouTube na subscribe na share ye de tu mu a se de o ka umi adoma no so a ye de tu video bi tu mu na won sa ye de aka wo di ase se obi ye sofo na akọ no se gidi ansa na onyankopo atimi ayo obi sa de maka yense sofo wabon sori free okofi wo gidi ni nan se otu na mamba yesu se maka kire mo dada ti wunye gidi anka wuntua na mamba me se emeko enye sofo bi agidi na ma na ye ya wo gidi o wa anya nyomeko ya kaka pempen wo gidi o wa anya ni enyono wo di ase nim tree wo gidi o wa anya ni enyono untime nkan jam do ya fasting 40 days e ma nim tree no nyonyo na film da bi sa na nyame bo no ma me ya to slow na dia ma e ye twere edam min kanam nya de he se sunsu ma de ya to dia ma nko se bi me meti amadika ka juta me bayi nko ma for 27 years nyame adom ya film na minimum hapai be fu bu ya si chi wade
and I'm in bayi gas quite particular but Miss Woody any problem there Mr. Bra oh saying Caribbean is every moon Obia when an amount to 2 and I are of a man Shabdan and Cabo be one year the shell and support the so many when Timia man may any fear who be a solitiano. You will be no able to Nancy again and brim for Yano at the Aquatibian Atolos. You will be no this year, Nancy again this year, no, I'm an abayaqua. You will be no you are the fool, Nancy Yajid out the fool Jumano at the Ababa, the Abadi of Bacasia. I'm not being here, my man cousin so. Over by you, by you, by Fufu. Sabay Fufu, 10 years. When let me away. On no crew, or no friend Benyan upon Medasi, Benyan upon no crew. And then I must say, my mood that the bay I had a mamma and the man, you know, the mamma got some interest. I'll bay you, my dear. Or give you for the man in Ashabere. It will say if you know, or no quantium and then Jessica. Or no quantum, the man, and I'm not making a bread. Soon, what Jim and I was shepherd or dear Kutan money and some. And so, coffee or number, I mean, away, and the Baba could be was and son one mammy and they went to be Yan San Moda, or no, but about us. I didn't feel the secret could be back for months, not what to walk. Said you, Yammy, be Besibia, my pencil. Eh, what pencil? You and Yammy do Besibia, when Yamin for once is out, a young crab, and if you to me be and now but to no one, you shepherd and Cassafluence. And I was to say, Yammy do Besibia. Nana Sophia Castle when Yanko Papa born to them, then Yamafa born or the Pedia. What the one Pedia, so oh, yeah, I just over to the air, what father day. Mammy, Papa would hear me. Oh, sometime on, Bible say on young grown palm a sophono, Sabi, Catrema de. So, who said the bay of the Wadawa Walker. Today be a catcher to win Yami Bay, and I'm finding boy on to them, saying, and fear the crowns and one and be always Sarah. They will be one 7 years for now when you want Abraham, and as I said, Isaac, Papa Abraham, which is a Japadiano. Papa, why move you? I don't know how to teach you as a father. Let's watch a Japadia the way they were mouth. Don't let them make it wrong. What you want? But you be when I find a born to them, and so be as well. By day, my main cousin, said about the fear by 4, Saturday fear by 4, some bomb fear by 4. But they are still making it. They are not working. Any kind of pump up. And I don't miss her. Any kind of pump up. Yeah, I can't buy wrong. Look at that. 16 verses number 1 up to 9 down. Now I seem they used to can. Minute the other money from a say. Number 0245 68 58 68 0245 68 5868 and I say 0591 78 93 26 051 0591 78 93 26. Me say a Benada Bia, a Yankana, SCC, and that's old barrier. The number of the Amano. And I fear the beer you commercial one thing. Cronoma Franco, Bessie, a Caconoma Franco, a Jabuatin by for Baconoma Franco, William Bedru, or Hano Mania Twitter. Messi and Yamana Media Manini, where ye oil, where a Yensuna Media TV, a marketing pet. Where me and San a soon to Majuma, Yatoya, Yamato, Hana Manibidas, where you soon to Mudi, where you said, Open Macassia, whatever I can see, you may come to Sebi. And in Yamay, I want to say every day, Biano, subscribe or pay for TV, YouTube. By for TV, you did 2 months subscribe, not share. The near my Yabasuan, we am special. Ben in a house. Ono baby na da boy by 4 person hu no TV you person hu say boy by 4 but I mention aban ya de be 30 hu o kwa aware bi ya ma na betimi aboa wontimi mu abada mention aban ya de bebusa boy so 4 person ni bi hu na de what na say wo yesu nsum ba bi hu say wo na wo ya adwuma no bra ne ni nkomo kokoro wo de wo ya menu ya meni ma adwuma wo ya wo pese wo nya mboa tete no me se no me ya boa me no mu nya sika bra ne ni nkomo na se wo nya be pie mu e wo ja boa tia so ya e ja boa tin ba 4 ba so ya Wabrabo ebesa. Ubeti na him say program be TV a wo be bresu. Me number na me dia ma wo pe me ankasa dia me number na me dia ma. Entena se ne nsu na TV because the brain ni onyame o sha de kwati free pity da so ti ase. Onwui. Me say nyame no mbo wi asne ya nso. Na me bi ekuta da ba ako. Na me bi ekuta kala ba ako. Enti di onim anyame nso ni nim da bia ne nyankopon ne kala no. Onye bibi ma ma wo be fieli. Oni mo ho. Te me nya adwuma ma ne fieli.
na me sunsun adwuma no ye ni di wonim ye nka ni di wonim ye ni di wonim ye woni pa du a ma menkyere wade bi na ye di am nko be fa ne hunu obetimi aso na ni mere hu asem aka but wontimi nso problem no ye osofo bebe wa betimi akobe bo odin obeka wo hyebere mu nsem nyina akyo but problem no antimi anso wade ntira o we hunu but woni aye ehunu ni se obehunu aka but wontimi nya na mum die wo hia na se problem na da so be de solve na me se ma ye nhia e bia ka sana papa ye hu ni ntem we tena se me mfa ni mani agoro me se Yesu ka se munyi buo no Lazarus na ewu na Lazarus furu na hye ho wo se Lazarus ho to no enso mu anyi buo na Yesu ma ne ho nto no ebuo bi da wa bera boso na ama wo bera unim ene se wo ne machini abere na mani hu won edu ba bi anya mu a wo edu ba bi anya mu a eni pada data bi ma che ade ne wontimi nye enso no ka de nde machina che na me bra ahanya kakasem bia oba wa for the 200 Ghana cedi je o card tena sia se de tie bia no obenya oso no de na wa bra basha che san wa be dia dance no wa dase eno ne your friends Yesu nsun aduma entena se wonya nwuya no me se wo da so wade wonya nwuya na ense se shebere se safo ho de ya wa betimi asa wo shebere wo bra wo tua na mo papa na wonya me afa so wa de ehira wo maame me se minim o ha wonya amane a wo famu ebre ni nie ene eja bo watin BAYIFOUR ben hira na abehu se nyankopon da so tiase na abehu se tumi da so ye adwuma na abehu se nsankyene ne anwade eto nye de edwa bia obeka se the course of ANC ma ko ANC me se me mundi environment to sofo environment to malam environment to komfo environment to obi at the same time environment to omu nyina ni nyina nta me pese me kire se wonyankoro mpo bo owi ase da so tiase na ne tumi da so na abamanda so wo ho die o ha no na wa hase ne ewa wiye number ne 0245 68 58 68 and answer 0591 78 93 26 0591 78 93 26 0245 68 58 66 a brother bia eyenkran ha efia da bia eyekuma krono afrantwo a brother ye SS enkran ha aso otu na mo na ba abra bo besesa onyankopon hira wonten no nchiro o ma nsi wiye ma ye hia a brother enkran efiara kumase bye bye.